Asɛ NDC foɔ nte wɔn ho ase. Masa, hey, momfa nsɔ o. Look, let me be sincere with you. Yɛyɛ ɔman, yɛnyɛ political party. Mese Ato Forson case no, ɛni kwan sɛ yɛtwa so. Ato Forson nyɛ nipa bi a nkyɛn obi a wɔ Ghana ha. Menkaa sɛ Ato Forson bɛkɔ jail. Wonka na NDC foɔ small small boys, momfa mo gyimi nsɔ. Momfa mo gyimi nsɔ. Yɛ a wo sɛ woyɛ NDC ni a wo ne gold anaasɛ wodwo nsɔ crude oil. Mobɔ dam wɔ soro hɔ. Who cares about you guys? We care about Ghana. Aha yɛ prosecute Ato Forson so what? Ato Forson ɔne gold. Anaa ne dwo nsɔ yɛ crude oil. What, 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 I mean, what kind of nonsense is that? Mese, Attorney General, Godfred Dame, wadi nsɛmfo, wadi nkwaseasɛm. Adeɛ na ɔyɛ ɛni nyansa biara nim. Wotim sɛ adeɛ a Godfred Dame ayɛ no ɛyɛ gyimi plus 10. Raised to the power 3 million. And I said it last Wednesday. Na NDC foɔ no bi nti asɛ. Na ɔyɛ sɛ wɔn ti asɛ mfa ho. Wogyare, wo NDC na ɛhwɛ me. Wo NDC na ɛhwɛ me. Sick people. Okɔ Mofa sɔ hɔ koraa ma mbɛmbɛm sɛ Ato Forson ama Ghana abɔ kaa, ɛsɛ ɔkɔ jail. Onua. Woyɛ minority leader, wodwo nsɔ crude oil anaasɛ wo ne gold. Onua maakye o. Yɛtie. What are we talking about? We attorney general, so what? Pɛ Akufo Addo kora meka ma adwene kyerɛ ne ti ho hyɛhyɛhyɛ yɛ sa nna adwene kyerɛ. Akufo Addo kora yɛka yɛ adwene kyerɛ no na minority leader. Mahama kora meka ma adwene kyerɛ no ɛna minority leader. J.A. Kufuor kora meka ma adwene kyerɛ na minority leader. Saa NDC nkraman na mugu social media twɔn kwasi asɛm no, wo deɛ, bring it on. Wabɔ dam a mɛbɛ mo ahu sɛ madwene yɛ adwuma kyɛn o. Mo yare yare wɔ wiem hɔ. Me bra panin Ato Forson di bi ma nhyira nka Nyame. Sɛ ɛba sɛ wadi fɔ so a, ɔnkɔ jail. Yɛwie, Attorney General, adeɛ na ɔyɛ no yɛ contempt o. Yɛn prosecute no ne yɛmfa Attorney General Godfred Dame so nkɔ jail. Sɛ Ato Forson ama Ghana abɔ ka, ɛsɛ ɔkɔ jail before election 2024. Onua. Na NDC foɔ kɔyɛ parliamentary ayi primaries na wɔn yi candidate foforɔ. Yɛdwene mu wo. Sɛ ɔnyɛ onwi a sika biara na ɔni fɔ biara so a, yɛngya no no nkɔ. Yɛyɛ strategy, me Gabby Otchere Darko, Ken Ofori-Atta, Asante Bediatuo na wɔn mmiɛnsa na ɛtɔ na wɔn di wakye na wɔn frɛ me sɛ memmra wɔn fie bi wɔ EC opposite ɛhɔ na yɛfrɛ me kɔɛ kɔhwɛ kosua a yɛakye paa sɛ wɔn yɛ mpɛmmerɛ o, kosua a wɔn ano asi wɔn didi wakye na ɛnyɛ ade ketewa. Yɛbɔ ma ba so, captain, you see, nti na yɛara meka kyerɛ sɛ Gabby Otchere Darko no, wo deɛ, the way a Ghana si da wakoma so no, yɛnya wo so mmiɛnsa pɛ wɔ Ghana ha a, anka ɔman no ayɛ yie. Da wo ho adi. Indicate yourself, God. Indicate yourself to Na Gabby Otchere Darko bɔ maba so. Finance minister wabɔ bandana na ɔte odidi wakye, ɔbɔ maba so. Asante Bediatuo bɔ maba so. Wɔn wɔ fie bi wɔ o EC opposite hɔ a bisa ho wohyɛ wɔn sɛ mabɔ wɔn din bisa wɔn Da sɛ wo ho adi. Indicate yourself, God. Indicate yourself to some people and some people see you. Di nkɔmɔ saa. Me nso that time me ti ayɛ konoo. Akufo Addo abusuafo abɔ maba so. Fellow Me Ghanaians. nso me gyi mi na afei ma yere fa bɛ wɔ so saa na nkɔfoɔ no wɔn yɛ dan tu sa. Da wo ho adi. Indicate yourself, God. Kikiri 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 Indicate kikiri yourself to ɛna some Akufo people. Addo ebedi president 2017. Wonim da aban wei start sɛ ɔbɔ korɔ no, wɔn bɔ korɔ no, ah, 8 January 2017 na first korɔ no wɔ amammuom ɛkɔɔ so. My God, meba bɛka kyerɛ wɔn indicate Monday yourself. wɔn bɛdi president no, Nana Addo bɛdi akonnwa wei na adeɛ kye yɛn na wɔn bɔ korɔ no. Da wo ho adi. Indicate yourself, God. Adeɛ kye yɛn, you see, ɛnti me start sɛ me kasa no, people thought sɛ na me hia sika. Me hia hwee. Me na me ka kyerɛ bɛsi nnɛ. Listen, I'm the only presenter in this country a woyɛ aban NDC o, woyɛ aban NPP o, mɛka w'asɛm. Me hia wo sika. Me nfa me sika nrɔ dross. My God, indicate yourself. Korɔno na ɛwɔ kurom ha no ne yɛpɛ sɛ yɛsi ano. Ɛsɛ Bawumia te aseɛ bra gyae, ɛsɛ Bawumia gyae campaign ne yɛ 'cause you were a mistake at the right time. Bawumia werɛ fi ne ho sɛ ɔwɔ power, ɔpɛ sɛ ɔtoa so sɛ ɔkasa te sɛ ɛyi APC party. 2024, yaba yɛto yɛto ama Bawumia. GH boy. Wei. GH boy. Wani. Nana Addo yii sika bia wɔ Ghana baabi a mmɔ besa bi ankɔtɔ train. Train no a ɛbaa kurom ha no ayɛ sɛ akɔ akɔpem no, meka kyerɛ wo on authority, ɛyɛ akyɛdeɛ, ɛyɛ bɔɔla a na egu Poland na yɛkɔ sesaeɛ na yɛte paint gu ho. Me na mekae, wɔn pɔn fa me nkɔ court. Ghana aban ɛyi sika bia nkɔtɔ train. Saa train wei ɛyɛ bɔɔla. Ɛnyɛ train mono. Aban nkyerɛ me sɛ aban kɔtɔ train a sɛ ɛbɛkɔ parliament. Moma me Hansard na ɛwɔ parliament sɛ aban ayi sika sɛ ɔkɔtɔ train. Ɛwɔ he? Mo bia so wia biribi a nkɔhyɛ biribi mu nkɔprente eh, parliamentary Hansard bi ama ha baabi a train na ɛwɔ he? Train na ɛbaeɛ no ɛnte sɛ J.A. Kufuor deɛ, ɛnte sɛ Rawlings deɛ no, ɛnte sɛ Mills deɛ no. Train wei ɛyɛ ne ti ɛne adakato dan mmiɛnsa na ɛtoa so. Adakato dan mmiɛnsa ɛna aban wei kɔ penti ne Poland na ɔsesa baeɛ. Adeɛ kye ne yɛda sɔre yɛ yɛsi train no akɔtwi kwan mu akɔpem. Yɛsi train no akɔpem. Ghana ni pɛ sɛ ɔdaadaa politician pɛ sɛ ɔdaadaa wo a ɔkyerɛ wɔ agyapadeɛ anadwo. Wei fake nkanea yɛse yɛatɔ train yɛntɔ train ɛyɛ akyɛdeɛ adeɛ wei a ɛwɔ hɔ yi ɛnyɛ photoshop. Wei wani. Ɛtumi atwa photoshop no fine yɛse train no akɔpem train no pem yɛ no afei na ɛte san hwɛ hwɛ wa adeɛ wei a ɛwɔ hɔ yi na NPP a alɔyafoɔ ne nkrakyefoɔ gu mo yɛ nkurasesɛm a ɛte sei. Masa mo ani mmue yi. Afei train no pem sɛ pan. Ɛna Honourable Peter Amewu de statement baeɛ, producer fa statement nto so, sɛ yɛntua kaprɛ. Train no a apem no, ɛyɛ manufacturer no na ɛbɛtua ho ka. Mpakyɛw fa fa to so na yɛnkan. Ɛna ɛda hɔ no. Aban ma yɛte aseɛ sɛ train no a asɛe no, yɛnhia one cedi mfi Ghana aban hɔ na yɛde asiesie. Meboa anaa? Ghana will not pay a dollar to repair the damaged trains. Afei deɛ nnora yɛkɔduru court a, prosecutor a ɔno ɔnyɛ adwuma wɔ Ministry of Railways da, prosecutor a ɔnyɛ adwuma wɔ Railways Authority da, ɔntwi train da, ɛse aban bɛhia over $2 million yɛde asiesie train no. Ɛbɛyi Ghana. Sɛsɛɛ a me ne wo kasa yi, train. Ian Santos Wale sɛ wɔ w'ani tua na gyimi a fa sɔ so mawu dadaada sɛ kò gyimi a kò wu dadaada wo nyimi a me nyimi mekamfo Otumfoɔ ba TV ama wo hɛ hɛ me Santos sɛ mekɔ adwuma ba na sɛ mebrɛ a na sɛ mepɛ sɛ mehwɛ ɛyɛ short videos ma m'ani gye nko adeɛ a ɛnyɛ baabi abie mu ɛno asɛ mekɔ na makɔhwɛ Otumfoɔ Ba TV. Hɛ, ɛhɔ na abɛnya videos papapa. Kyerɛ sɛ, sɛ wohwɛ a na wosubscribe. Tie Otumfoɔ Ba TV no na asubscribe. Mesrɛ wo, ntɛmpa no ara na wabɔ mmɔden na wahyɛ link no. Wohyɛ link no a na wo nua bi so anya na ɔnso ahwɛ.